One multimedia director Obi Nancy Semye director Obi Ose Oman Boadwo Entaertainment Record Africa Semenya meko oh meko Semo semenya meko Oman Boadwo Record Africa. Mosemenya meko oh meko se mosemenya meko Oman Boadwo mosemenya meko Oselani Assemble Eze sera mema wajani yadi ha Waya no mo wudini Rewasem. Ele me kasa hono. So daye bi. Waso daye. Apo yo ko kutrese so daye a. Daye be no aso aho. Na so kwadi wate. Na so kwadi. Na wo na wo da afia so daye. Akoko ba mmodro me be wiase da be nia na me ho be ya kro mehia me sachira kro manya ni fin masaka po medwem nanso wanya kro mafe na me ba na wo visa de na wo ye no visa ye Uvise bia oye na ye. Oda fuma anti. Nijina sini so fatim. Bibia nya me yase. Wa mama breme ho atompa, me benwere bi atompa twan me do. Na wo cheku ama me majo aka me yam. Wa nya de kura wo cheku. Oda. Aye nya botire. Adi ya going ba ofie na tutu me ka kusia na manta. Na se okona kunya kwanhie bia na aye ne de. Aye nya botire bedu me bi mpone ba fono. E ba fono me be. E bi e ba fono me wo ba be dada me. Wo cheku ma me kan kire. Mentena ho nye ne chana ne chana. Amani nyanza. Ne chana de ka asem. Twa ma me kan asem kire wo. Ena wutwu mutan ne betene ye pe. O ba da me mpaso. O ba so me mpam. Abante. Empam ba na wo de me baba be kwa kwato so saa no. Mama, wangazi madam mpaso. Ochekua. Kwanu tum. Yase me ba abrantie ka asem ye bubu nu asimaso. Ana amante de okan ye. Abrantie. Hwe ni tiri ho ni ya bia odi gina ho. Me ka akire wo. Menenya da edikan ani de twato sa me di mani behu sa woni me baba egina ho hwe na woni no anyina ho biem so wate Ampacho mate abante free akwa Mama me o pam madam fofu hey down fast at wo no be say me ko nya kon kwa
I say, yo, Akokoba mbrowa me be wiase da benya na me ho be ya kro menya me sachra kro menya ni fin masaka po medwem nanso wanya kro mafe na me bo me nsema na be ye ne fe wiase mu di otan ya o mi be bia janchima me ye na sanye ya mesana ko fise kuntura ya ni chia na ekro me kwa ma Oman Boadwo Asalala. Liga. Oh, it's nice. Nothing now, young Silsa. Kahina. Mpanyinfo say nsumtu okum obrefo. No pressa. Asalala. Ne small. Oh, me panching. Now they right akwa man. Kwa na kwa me papa say. Me ne doba problem. Ni tu kwan. Na se me kodru na se ho forge me a. Me mba ne ten bio. Kahina. Adayi mo. Ko ben so. Ana woko. Asalala. Penny say asempa tiawa enti kwa na kwa ma asem etre me papa Na se me ko na se papa bi sa me kurukura na de me nyamoan papa bi e de ebuan Osa! Hey! Reação na ocheche mushano. Achoma sodaye. Wasodaye. Ah! Na unvi vere eti mushano. Ah de bia sodaye. O kwa ya wan. Assembly. Acho. No ko ahimeni. No asempa bi ka kire no. Eya wo. Wo asempa ka kire wo hene. Asempa ka kire no kan. Obi. Me kan kire obi a. O ka kire me. Ahime kwa na me ka kire no. Ura. Ah. Assembly. Kasamitio. Mosemenya meko oh meko se mosemenya meko Oman Boadwo mosemenya meko oh meko se mosemenya meko Oman Boadwo mosemenya meko oh meko se mosemenya. Hey, yemi na mabai. Odafe. Ocheku. Oh, ni masi. Ocheku. Odafe. Are. Mama kuma tu papa. Ocheku. Odafe. Anda na ona mana jusi. Na me twa mama me ada no me wi am ho aba. Bo ba kire se. O ma me nim so aba. Da bi o me wi am ho na mabai. Ujidi. Ocheku ujidi. Ocheku. Odafe. Ujidi se o ma me o mebo me. Debi, se mami beba hao, se mami ma hao. Manyamba haewie. Na juidi, familia di ope. Mwede masimu bula. Na juibe numubi. Mano mtoto. Ocheku mano.
And that yet. I never hear that. And that's where that's no problem. Meko, Oman Boadwo. Mosemenya, meko. Ochoku, ma'am. Who calls you and I did the swim now call ya and I did him now calls you. Ah, ma'am. Now there's so many calls you. I did hear you and call. Hey, Ochoku. What do you say, Akraboni? Ochoku, you saw Akraboni. Anyone not do, menu. And that day. The team and you know you. The Pierre Babontia baby, one man. Yes, I will wap on our first with him and I can't calls you. Send a bay at the chim, who I may who said. Who calls you, may what? What you? Yes, and be a catcher. Mamma, catcher. Yes, and be a catcher. Now, what mamma kind in paying for custody, I can. Yes, still bring another two. What you bring another two? Adia we. Me do ya me maame. Na maame kan na me say wa akiri. Na me nim say na ba beto na ni. Wo, dia wa ye. Me nya say bi a me ka akiro. Na wo de koso ana ye, na wo nso wo benyina beto. Wo ba di bi ba ya wo. Wo di jawa wo behu sa de tie. Chese si a wa soro. Wa ba so me bo chem so ammo. Anya wa. So wo ko nsu. To aso na ko, pa ko, pa me nko. Pennyful. Me baba baako pɛ we dɔba a mini ho agro ayare o wiyare enti me pɛ sɛ me soma mo na mo kɔ ma pa de ehunufo ho na mo kɔ se won sɛ me pɛ omo baako a obetumi de haban abɛka me baba no amananya na yaresa na montie mo kwei mo nhwe yie na mo anti asɛm yi ho ankyerɛ order sani biara Padafo padauma ya de wase bayi wayo esan sem panyin se sabio se ka wo nantini a sabi mpredua so padafo wani mu a mesra meka na aka woto na se ani nsu nya na hwenanya mira wadaroma ya de wase bayi wayo sem panimfo se aboa okusie na oduaku se na badwafo ene ne nwa mira eyame odwo de maka me ho ntam se ensuo mu o awia mu o
Wadomo, Nunumo, Empo, Womu Crano, Dura, no a dear. Min power chida. Mo, any ananum, Enshramunina, Pia, and so be any before be a cambium dear. My mammy muso, Macohet, a baban, Namoso Moncohe, Namunian Sanye, Mashemona. What can I say, Yati? Na me wa be ya kro me ya me sachra kro me nya ni fin masaka po medwem nanso wanya kro ma fe na me bo me nsema na be ya ne hwe ewiase mu di otan hwa ya o mi be ya bi eje nchirima me ya na sanye ya mesana ko fise kuntura ya ni nchia na ekro me kwa ma na wo de ho se ko na se enye no kra na nti be wa me na nti no ko na enye no kra wo Owura, woni mu kure wo mi mu. Nti wo de afa me kɔ. Na mpanyinfo se de ekɔ no, ɛne ɛbɔ nkɔnten kɔhwɛ nya de ɛba. Na sɛ yɛkɔ na se yɛkɔduru a, ɛna wo behu ɔba adeɛ ɛne monyam. Na me de menim sɛ asɛm na maka akyerɛ wo. Ɛyɛ no kure. Na me wa be ya kro me ya me sachra kro Guakuru. Mpanimfoɔ se ye pa ye behu no tin ye kyekyere boa ana aboa ne pɛ kokwa ye so nti na ɔde no ho twitwiri sie Guakuru ɔdɛfo tutu ankama se memeka nkyerɛ wo sɛ ɔpɛsɛ wo tete ahaban de bɛsa ne baba ba ko pɛ ne yare ma no esan sɛ mpanimfoɔ sa aka asɛm bi sɛ sɛ ɔmpɛsɛ ɔkɔtɔkorɔ bɛka soro a ana afa aboa soro boa yɔnko Guakuru ɔdɛfo tutu ankama no mu asɛm ɔde so ma amenie You need to come simple. Hey, Adasa, Mejoso. Hey, mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ sabi enipa nya sɛ bɔ no atoache ndi sa nko atoache wo se papa hey sɛ de yamsa habai ka sakura wote o mpani ka sɛ mu oduru ɛse yɛ di aduro wo a wonkyɛ ben Guakuru wa yɛ ade wate to ba no kama pa Tell da wase Adasa sɛ de no aduru ntentem na ahaba ba ko no tika ho kan on one intem what is na no siku na edie bei na tutu an kama se wode be ma do betima sane baba akro pene yale Ebira ohene se de obetimi asane ba ne yare no obaye ne kese asen obia okroma Ben oji bi se asemi fi ohene no ena tofo Ojira itimi metena ha entwa ntrente se ento ohene so da adem akoda open Ojira ko na ko katro ohene se onka na koma to die na mi ojira meba ma le sani bani yare open ni ojira me kwa na me wo eniwa je sunsun me di hunu ye hita okoko openi na ohini bani yare ni tie eye kete Ojira piao Ojira ene me wisa kwan badawro ma Mosemenya meko oh meko se mosemenya meko hey twa kwana mbehemba Nanayi.
gusu da he home fofo tete jedi ai uye de ni a ubewu o enti wu efi sempanimfo se owu atemu obia ni ho a wakwa wadi bim da enti uye de ni a ubewu ti wuntam na me ho ntome usa wuntam na me ho ntome mempe haw Ako. Eh. Mami ya mashimio. Mira. Oh. Ujina hayede. Ubisa. Me be he me ba me bayi. Me ho mete. Kore da ho san. Je se. Me ho mete me ti na me be hwe no. Me na me nim se na nanu mama na hwale mpo. Me bayi. Medo. Na manka mankyere wo se. Emma ha me hwe me do bayi. Akopem se. Manyo du yefu biam na besa ne yare ansa. She. Se de mi si do. Na wugina ho wo ye media. Akokaba mbroa me be wiase da benya na me ho be ya kro mehia me sachira kro manya ni fin. Masaka po medwem nanso wanya kro mafe na me bo me nsema na be ya ne fe. Wiase mu di otenwe ya o. Mi be bia jenchima me yana sanye ya mesana ko fise kuntura ya ninchia na ekro mekwa ma Oman Boadwo mosemenya meko oh meko se mosemenya meko Oman Boadwo mosemenya meko oh meko se mosemenya meko Oman Boadwo Tiasio, Otiase Mameda, Onone me botentim, Timis Ronia, or Shamekra, Missy Mins Rope Pempem, Crawford Pempem, or Chamin Wessia, a womosa or Chamin Wessia, dear, Nenso Bedumusanka se Muja, Medo Abo. Anije, Tenany day dikaya out say and anyone so more. I'm there, you. The Pia me consume Pia me tisa name. Awoko na se wote ne na bunkotodwe na kasa me pa cho aya aso tie Me comfort esu me de minsam ashaba ko no ma hifie ho mi wa hene esu se me beka chew se munhye na woni umman obia anum dube mu suo Fata. Mfumata. Wakwasa wo hene yele ne yare. De ma chie le bono no. Won pa bia no wiase mutumi asa ne yare. Enka ntuma mfumata. Enfo. Mi kunu de me ne me bai afa kwan bi so a. Aya me ya. Mo be fa oba boni. Ene ne ba boni. Enkotu afiase. E pese mtua ne soka. Fata. Me fa me papa wone enche no da. Esumie. Mami. Uba no. Ofrase tete ha mama da ban. Enche kra. Na mo susu say e de en e na me mfa nya okunu. Enkuno fa yale a eni aduro. Wone to wo mame. Oyo odiyefo tete ha mama. Na brante na bin pa. Ohene ni yare owo yare ansana mama benya ahonde ache ni moja ade pera iti sansio we fa kwa hifio ko so edi edrei ekam Wine fata.